PreViewGh sena yedikan ama mason ate se nana Opoku Obeng Tano a otoso mienu ye Bukuruwa Hene ode nani achemu ewo Kwahu Afram Plains North de namiensa esiwo konsrahwe fa nensa aseso no wahu sania na sase ne baabi efiri ni baabi ekoka ni dwumadi potia amanfo a ewo ho no edi ewo so no ene da etwato anase ebeka se nani day 3 na ene dwumadi ni ewo ho ne se nei odi nani ebekire Zongo Hene ewo izante oba Bukuruwa Kwahu Afram Plains North ye sebe yenuanom anwonafo pepefo da gomba kusasi na tribes ni bebi ni meka se nordness ana etikuru no so yi papa nti dwumadi omudi wo ho no dodo no a nantwiyen efuo ne enam yi enu nti no odi nani ebekire Zongo Hene wo na ene oni na kodinkita ho afa senia omudwumadi a omudi wo ho etie na afin so ntiwahye a eta esore ewo Fulani fo ene omonantwiyen ni ekuyafo entemu no wahwe asisi no enso no owi a odi anso ya babre ma dawurma ko di hende woni mdadaw chisi ya wa hay abitanso wa fano bebisu wa fano betel wa fano amankwa wa fano ni nyina ko wie mi amso ko ti hinne siwe anso mi ni asase fide bia me kire me se me pepe ni na uchi obi asase so na eseya wie ni ye anu so ese asase wura obo a wo ma o ahode na nso ni nyina ama mesire se onu mwae ni wonu hu se ye wo yura na se ona amfa mwae a na ye ya na se awo wo ekwa oni bibia wa na nso ma bai se suma ye be sumu no sa kuro ya ma bo so ebi na mi si hei ye betel sa kuro mi boy oni ba mi so ha sa ma sa si we so nti anso besinde sha papa we ko didi ana odo egbufu tun se agbehini bi wo so waja sasa ma ni nantwie etino papa no do a ni nantwie akore nji se wa ba mu je ye nyina ba ho pe besinde na ai amankwa hin a friend there dozi foi se watu saa wo hene no ha na igbeni tu igbeni a se besi na la se ne dia ana me boa am su besi de yento ho hwe na wonu tu ana woni ntena andawo sasa so mu pa mu fa ma me na me so mu kwa ya mo na minim se asase ya mo dia tie no pa dia momwae ni hu baby ebesi me ka sei mama polisi fo akofa won maba so akofa ba kura ankoshi hu ekokot wini tazi hane be help ni wadi fo sane ma mi kai eka hu bi amisi he de tusumi enu mi ya menu ya fra ni fo eni na ya pepe fo se ma je tum se akokora se kontihini woni pa yebesi ne ahene na minim bisi ya obi ambo mama ne hono kopie mi na miti ni ho adanse se oye me ba emba mama ana mi bo kontihini se ye ba ni nyina akokora firi ha bo okora mi ni ho hwe eti sa koro wo he me ba na wo bebe bibi na wa mo wa mane a ebuo enyebu senka ye tunu kura na wo bo ma mane a se me na nka medical makwa tewo ma honi me akokra wuti ye betina asudue
Say, and Yakura. And Yakura. Nanchu Fra sa Bakura Bun, a fade near that. What the Hokura above over, but the computer bro. Ah, when the car you win the throw. Was this old car? Will be a go out. One who said the corporate is a hey, will be a buano. Now, I stand now, my boy, Nina, me, mamma, you. Some Mupesa Bukuruwa standing here. Munu Kwaya will battle. So when this is what one yamai. Allah, if you say, what he is you here. I see a cruel I say, I know why in here. Yes, why you in it. Maybe never landed in you. You should be bad now, I bet seeing you know, Zongo for. Now, Miss Seremo, as I Seremo. Say, my two men are back. Now, come on, Bakura met him. The money by Miss Sama, my children. Said there, near a cockra, and I feel on the phone. Monsieur for mine. Na, yes, so. Your best round. Yeah. Na, you want this so a trail. Yeah. Na, Bukuruwa answers so a nantis. Na, yet, yes, your own. Yeah. Na, she say, and one. Na, she say, and one. Yeah. Yeah, a brother, no. Yeah. And I could see it. Zo. The brother, I be drew her. Zo. The dinner or did this. Zo. It be dinner, a bedroom na a break of a crash. Zo. Na, and Russell yet was. Zo. Na, Nina Mono. Yeah. Already no can. Yeah. A crack. Yeah. You won't manage. Zo. You sign it piano. A year, Sarati, Zo. and Asmano. Zo. Say, Omekan. Zo. Sanya Trano. Yeah. Na, a beer, a penny or money, dear. Sa. A check Sa. 1988. Yeah. They need 4 years, maybe. Yeah. To be best rest of her. Zo. They ain't district no more. Zo. The buyer, be bidding me cura. Crambo 10 fee. Zo. The shop of pay a grandpapa. Zo. When you know where the me train and my host and papa. Zo. Many papa need in Comoa or Nedel. Yeah. Near Busa, UNICEF assignment and until near Busta Busano. Yeah. To hear was suffering. Yeah. Let me see if you Bukuruwa. Yeah. To do a kind and say, ah, wouldn't be the me baha. As me, me, Zo. I do a kind, say, wouldn't question crying. Zo. Sitting crying the coffee bar. Na Nina say, Sabaya as we be a bet na a stress of her. Sa. Why can I Entina, you bedrew her. Yeah. Until or coming a backwards and be brave. Yeah. Sabi no aye ni tea be sijaso. Sorry to me, you say, Obekai, not or my petit. To ye and was woman fuck up, no more remedy. Zo. Mr. and say we dear. A tree member. Zo. Na menino aben mutino. Zo. The tio moan say, Zo. O mammy who said, Yandia Bukuruwa ni more a young fast wrong. Sa. O money matron archery. And Sunday being Yabba way. Yeah. Tia the Ohunina in me say, more a hussy. Then we are bushing about. Yeah.
ya na mo tutu nyina no ya ne mo a eti e bai bi kontihne ani mehema zan omsi de ye bia no ye ma ha ye nko e zan ba no munnim sa me de me ne mo awa ye nko fa soronko bi zan no munnim man kan kire o so da mo akoda bi e frɛ ne nusa zan nusa ye me yonko zan no watai oni rombanama zan enti Bukuruwa ene mpania wa hade ye abusua baako enti ya ba ne ye bechia ho we na yonkofa adaye ne montam no ya ya san ahye muden we na sede me kan no da bia me sekra motintin ba de o ye menwi afro zan ba okwan ya menam so ko wura ne da mu zan ese basa zan na me ba ha nso obi busami a na me ntai nka se me fi Bukuruwa we ba esan se me ba no afutu adi ma me nti no we pato no nko ade obusa me se me fi Bukuruwa we ma ne kan ba kosem bebre so kire me ya nti me da mo ase bebre zan wo asetena pa amoni atena zan minim se bia na o ha nka nketenkete bi o hode sa na nso so no ya momra we na de o ho bia no ye ne montoto na ye ntra sese abusua baako se de papa ka kire me no ye nipa baako ye masa de no eni animu kan we bibia ye yemu we manu ato Inani ache eye awoje baako meje hotel a yefro ho eye St Michael na oni assembly members a ete na saase so no so akodi nkomo owo jo mani agaza tu down back gaza na owia ni twato kura no wa bodwadata na onne eye kurumafo no edi nkita ho afa kuro no ho senia kuro no etie ni for the next 30 years no sen ena obo pese omuhu Kwahu Bukuruwa ensase eye mekire Kwahu Afram Plains no omuhu senia omonsase no etie sen bebia omo pese omufiri ni bebia omo pese omokoisa nse midi ganchira wo se oba Kwahu Bukuruwa ya chichiri kuro yi ansa na ye be chichiri United States of America USA nti ye kuro a enyi ye papa na eno so ni kuro a edi kanya eba Kwahu asase so na onene manfo no ehia edi nkomo wie a aban hihye ne ne mama ha beye ne district no akrachifo so atwa petim ndiye wo apiafo ne akrachifo apiafo ye wo mu ahoro mienu ye wo mu a eye mmoa pa ene wo mu a edo ya nana wonti ne aya kase se yo wasase no nti pa nana ahade ye frama ni nyina ya behia ha na so ye tie ho ase yoti basa ni ho me ka basa ni ho a na ye bere atwam so hwe West Africa ni pa bia bro ha obenya ha Ghana nso Sahara Togo bia Africa ya kwa peti be ya na ye twuma asase no fiso kakra tie na bere twam de ni atimo asomdue mu ya oha obiara ni ho pa kosi na nsan ya ye nuanom Fulani fo be kan ya tioti omo be kan ya ho na ye ntoma si ya ti ayen ti ase no se
Enema bia yehu bi dani yehu. Enam kromo a na bo na abada obi kon ho na kanga de yehu bi dani e tele. Afei on dos no ya kofo ma no mo du on mo di tren ni tese tanka tenkete ba ya no mo tam. Anwichi adi profina ya fresh se sanity dia. Yeah. And you see what Hene. You see Fulani Hene, actually, no crop. Apa. And which you have a slow coin, Eura. Among my coin, and you see Fulani Hene. Yeah. You see Fulani Hene, every year. You need a coin, sir, as soon dream upon. Ebeba, as I say. I'm quite a jack, so only be out or bet you out. I feel bring no column. Na enema sesa enema bia ye ntia ase ni hu bi da be ka ho ebi ni armed robbery ebi ni raping enema ho bebre enam so mai ha bebre afa ebra na ntwe no dɔɔso no na afa kuaye no so egu kane no nanka nana o baha o free Impresso ba. Impresso ba. Obeshia lorry akasia a loadu na emunum ne bako. Bia lorry besi du akasi papa na sanso. Apa. Edie na wom bayere. Apa. Bayere enkatie aburo na lorry. Esa mo na doso a o mutintima asase ne so nti amasa asene musa de no aye bibia wo ho enti bra ananhwe no dɔɔso no na kuaye no so no baadua no so kɔfom bra kɔfom a mmarima no enya bibi nya no na enua wo ma ho amane na mo hwɛ nua mo no na mo hyebidie enti sesei Nana say, Ubisam say, a Juma Bay pa na oha. Namakan say, Bidishia, Nebuana. Bidiania she, sans a wound to me, and yefu. Ama way tea, Yenuan more dra, a did do one, you whom one, can know but Nasum Dreamono, a cock, you whom one, near Dream Baby. And unti, Nana wabai ebesrawo na odo anu atom yanka se womonko yehia gana hia nam esen hia aduane se omo wo kwan fufuro bi ombefa so ahwe wommoa ama a womon se yemfudi a awo ye no betena somdwe mu enti ade sredi an se nana obetu mai mi enufo se de obi de enko se obi de ne betena ase asomdwe mu esa se minim se wonim se gana ehia nam ehia aduane se moso ayokofa damu ne Bukuruwa ntam no atwa so abesisa abre na se de yenyina enim no nka efiri ha ekode kadabia no ebepese Bukuruwa Bukuruwa ane busuafo a wo ha de nka nsosoro ye bia ani entem na ese ubi fi umayan so na anase baabi na osempese me no betena yetuo nyina ye nwan bi tumi tu kwan ko amanone baabi ye ma kwan se betena ho a prekope na wa ye busuani nti de wo ye bia no ye pan se woni yen abo busuano no nti wo haw yen haw ena yen haw aso ye oso haw na ye nana kontika ya ayemede ba ne se enipa no bebre aye committed se omodo ho abofore se sumbu ehaimu wombe koso ani Bukuruwa nante no aye nkranhyesem kese ade ma yenyina
saa so na Bukuruwa eso eka se esumu ehemu obiara ye ne wo ayokofa no yeso ye nane yachi enkyerɛw minim se adikrofo ni bi anase ahemfo ni bi ene ewo nsam ewo court ni ade ye nan ye ne enkyerɛw ye chi enkyerɛw se ye ti no okwan bia ese e faso adiboa no ye buso eboa saa so ne yɛka sɛ obi biara wɔ ɔhaw no wode ɛmɛ yɛasonte na yɛso yɛmmoa wo mebaeɛ ɛnkyɛre nsɛm bebree asisi na sɛdeɛ Fulani deɛ a na nana ade too dwa yi yɛn deɛ ɛha yɛn na deɛ yɛhwehwɛ ne sɛ nka yɛbɛyɛ biribia pɛpɛɛpɛ na deɛ ɔyɛ ne mmoa ɛyɛn na deɛ ɔyɛ n'afuo ɛyɛ deɛ wɔyɛ ne fishing no wɔyɛ na ɛkɔbaa ne sɛn ɛna baako n'adwuma a wɔdie ɛbɛhyɛ baako so a yɛntumi nkɔ yɛnim sɛdeɛ ɛsi ɛkɔ akyɛre yie na nkyɛre pii menim sɛ wɔn atena ha akyɛre wɔn nim biribi a ne yɛfrɛ no operation cowley ɛkɔɔ so wɔ ha a ɛyɛ nantwisɛm yie a ɛma aban etu ho anamo bebree ɛno akyi akɔso a besi saa bere mɛsrɛ yɛnuanom a wɔn ɛyɛn ɛmoa wɔ ha sɛ wɔn hwɛ na wɔn fa akwan pa so na wɔn ɛnyɛ wɔn mmoa a ɛnkɔ sɛ obi ɛnneɛma nnura yɛne disi hyia yɛakyerɛ disi ɛne daisek sɛ anamo bi a ɛsɔ mutu na mmoa anantwi a ɛsɛ nkurɔfoɔ nneɛma no ɛne anantwi a mufi baabi aba abɛtena ha no yɛbɛhwɛ anaasɛ wɔn bɛhwɛ na wɔn abɔ mu ɛde wɔn agu ebuo mu a ɛnsɛ nkurɔfoɔ nneɛma na sɛ ankɔba saa deɛ a na ɛdeɛ ɔkwan bi a yɛn nso yɛbɛfa so ne yɛbɛfa so yɛho nkrataa bi na me ne me mpanimfoɔ yɛbɛtu ho anamo na yɛahwɛ nokware a ɛwɔ mu ɛnti mɛsrɛ adikurofoɔ ne me manfoɔ sɛ momma yɛn nyinaa anya ntoboaseɛ na yɛmma yɛn ho mmerɛ kakraa bi na yɛnhwɛ ɔkwan pa a yɛbɛfa so na asomdwie a yɛhu no wɔ ha no akɔ so atena ha daa ɛsrɛ so foɔ ɛmpɛ ntɔkwa baabi wɔ hɔ a nka deɛ ɛsi nka ɛnya sɛ mpa yɛn nyinaa nim deɛ ɛkɔ so wɔ agogo ne deɛ ɛka ho nanso so no ha deɛ mowɔ abotrɛ bɛsrɛ sɛ saa abotrɛ no ɛntena hɔ nanso ma obi mfa mo abotrɛ no so ɛnyɛ adeɛ a ɛmfa asomdwie mma ɛnɛ yɛne forestry officer ne nakɔtena ase adi nkɔmmɔ bebree yɛn nyinaa nim timba adwuma a ɛrekɔ so wɔ ha ebia nkurɔfoɔ twitwa ne ade wame ate aseɛ sɛ adikurɔfoɔ no nso so no sɛ obi ba na sɛ ɔso obɛtwa edua wɔ hɔ a no wɔn pɛ sɛ dua bi a yɛremaake ho no anaasɛ ayɛ sɛ wei kɔtwa dua wei anaasɛ kɔyɛ wei no ɛsɛ mo so mo ho mo de mo ho agye mu wɔn ntumi nyɛ biribi a wɔn bɛtwa mo agya na agya no a wafrɛ yɛn ɛde adwuma pa ahyehyɛ yɛn nsa baako no ɔno a bɛdi yɛn kan ama yɛasetena mu so atu mpɔ ɔde n'ani asan akyerɛ ɛyɛ Bukuruwa na afei wakɔ akɔgye n'ahome na afei de nia ɛkoko pie mu bia no wahwɛ asisi nti ene ni de 3 ni da ɛsan twato ɛwɔ Kwahu Bukuruwa Hene ensrahwɛ ɛwɔ Kwahu Afram Plains north no eti
Nipa